onipa bia ni wa obeji ewuo mu animonyam a oyɛ nyansafo oyɛ gyimifoɔ ewuo mu animonyam onipa ewu na wo de gye adwuma me na me dome ye me na me kɛse me na bi yɛ na wo pɛ sɛ obi aprezi wo akasa yɛyɛ me se wo onipa bi obeji ewuo mu animonyam bia onim nyansa ɔyɛ aboa ɔkasa te sɛ nipa bɛ ne ya ne su ankasa de yɛ moadeɛ. I am telling you today wakukodurom. For yes, Rev Abronomaa ana chese or chere na adwen edifa eye Bernice Asare ene eye Opambour nsensema etwagu o social media no so yina yenim eye Abronomaa chese ono ana chese one eye Stephen Adum Chedua omonsemi esori wo Ghana ha chese nsem bia eye Rev Abronomaa kokan ye defa eye Stephen Adum Chedua ho a enam so ema ye chi no de no kotum nu abusua ono ana chese wasan ba bontim bim a chese nsema ekoso a chese Opambour ebenezada kwayi adom echirima chese ono ana etimi adome eye Bernice Asare Kumawood actress ama chese watumi ne ba etumi afrim yayaye nti chese na ese wa wodi ni bedi agrobia nom na chese obetumi adome o ama na kam abusuanom ena chese Rev Abronomaa chese ono so ababeka na adwen ede afa eye Opambour nsema ababeka ho na chese sidi wesi edi na tem no abusua ano den utimi se ne nsema woka no se nya no kre se no kra so pa de a na wo se emra eye adwuma e wokroma yentie eye Abronomaa nsema ni bia okan ye ede kire eye Opambour sanka hantan nim de bewie na entempa konfa ahombrase yonko matete nsem bi se oba Bernice a oyi movie no ye se Opambour adome no ama enome no akum ni baba akon hey enya no kre Ghana for asem si aya monto mo boase mo obi amfa ehu ento lady ni so oba Bernice mo obi ankeka ensem hunu ni nsem huho ni nkwase ankeka bia enkyerɛw bo modern na oba na ewu no kro na chi ne nya osomdwie Ghana ade na se nipa wu a ana soko adifo ne asofo edipe dini edipe fans ye dipe ni munyampe ede ensem hunu ni nkeka bone na ekoso saa no eti emo obi bahu ye obi ho no ma this year ye o maame bi ho ne mamienu ne wu ye ye o maame bi ho ne mamiensa ne wu ye nso odifo bi anome no enso ne mamiensa ne mamienu awu eti so obi ba bewu a etwen odifo bi nome ansa no obi ba wu ana what are you talking about emo obi amfa ehu bi anto ne so Ghana soko edifo ankwasiafo no mu bi na eti se ewuo na mamu animu nyampe no saa berewe enkoso saa ese ye the fear and panic atutu ni pebebrebe so ma ehu ne ehunu a ede da nipa so eti bibia ne ya kan no otumi ntimi nkasa yentimi voice out oba Bernice memmo obia ema wonfa ehu enkomene kase emo obi anka ntra se kone kopo obi chew because of say obi nnumi bi na di potwa bi aba so no never enya nnumi bi ye na ye asofo ni bi se nnumi bi na da so a nanka ye nanka ebehunu obi ede wadome ama nnumi bi ye adwuma Opambour no me kra odome ye no wandome amfa ewuo ho ne nnumi ni nyina so ne se o se wodome lady no ede ne nsabo na wudiem eti na Opambour no me ne se ka lady ni pokra enya abawoda onwo na brabom ne so lady ni me ne wo kase wawo ennumi na chi ne wawo ne so ede na mo keka ennumi ne kra odome ye no so wadome no na lady no ebebre wo wiase wode oberato ne so chese ana se nnome se enya ba ne sa obi de yawo dome na se yawo ne firi ennumi ne firi onyankopon na nnome ne ye adwuma wo so a woni padua we kura no unya ahoto ohu bedwa ohu kura be ye ohene. I am telling you today akwaya se odifo ne adifo bi achi nipa ba kopa bi ato prison mi bu be odifo ne adifo bi ato nipa bi ato prison nipa na achi ni to prison so oya fasting wo prison wa wo sa adifo na wo chi ni tum unye wa hoto da etu be kasa ahumobro wa jai case nim omom ho monte so be hu se case ni wa jai mu keke obo wonya mu keke de na ekosutia no oda ne dem na ne hu dwa no enu ti no jai case bi sam na chese Rev Abronomaa we de odi abechipi in yen ka ho asem kakra se Stephen Adum Chedua ene asofo bi omkabom sana me de memeti ase efa omuchi ni tum no na oye fasting bom pae nti na omo ho ene ne edwa wo mo ena chese asem no omo jemu enye se ono ene kopa achowa na ase chese achopa bi koso we chiri nti ne ja no na se ono no pae obo ena na ase ne fasting bi oye ena nam so ma Stephen Adum Chedua ho papa na ne ho hyehye no ema okasa asem no nkasa no wajem ye nto aso busia. I am telling you today so because wadome wa ubodi we kura utimi nya sumdue eti so lady no he said wo sumdue na brabo afi kura na ne ho yefe afi na brabo tumpon ne ba no an wawuo no ma menka mystery bi nkyerɛw lady ne ba no start yare the year 2018
2018 and 2019 mu ana Bernice ne ba ne started say o yare eti 2020 mu ana Opambour ebe ye nnome nsem no eti na ne ba ne yare dada enya se ne ba ne yare after nnome ne ba yo da bi ne ba ne yare before nnome no 2 years im ansa na ye ba be dome no Opambour ba be ka ne nnome nsem no nnome ne nya adwuma ba bia Opambour free ye ne nya medwuma hwan no wa dome no we raise curses on him or her ama nnome na ye adwuma da ye te kromo na Opambour be dome eye akwasi ewu akatire akwasi ewu be ka eye kodi ewu kosua ne nkosua buru green ho asem obeka buru mu so ho asem Opambour be dome no kromo ase odi akwasi ewu di owuo life so na so na me ne wo kase so Opambour gina na akwasi ewu gina ho a omumu de he ne ewa ni munyam odi ewa nkasa ka me ka asem ye tra ne nnome ofiri dome ye enipa ba kokoro ni wa dome na nnome na ye adwuma da biara da never and ever ma me fa issue we kura nto nchen na mo me fa futuo ba ko ento abonte se wo ye onipa bi ne wasi so na se Ghana adifo atorofuo bi ahye wo ho nkoma na se Ghana adifo atorofuo bi ahye enkoma na mo de nnome bi ato so a ennome na nkasa de sanso mo ye atorofuo adifo nti ojani tumi bi ani o mo takiremam na mom de asem ne tie ne se so mo nya dome na se Ghana atorofuo adifo bi o mo dome ana se mo ka bususem ne nkomse bi to so na enye no kora wodi pa na ye ka asa eto so no bomodin bompaye ne di hu dwuma because there are some people you ni pakuo bi o ha odome wo ka no nsem ana se o se wo hu nkom bia ono anim se nya no kora emmem be physically no ono abobo nipa bi pa ema nipa bi ye hu adwuma tia o se de be ye bebam na o de be je fans aka se manka na ka nipa de sani betimi awu ai twa senka ye chichire nipa hore be ho na kwabra ne kasa me ye pompous me na mikuta tu mikuta utiri so no pampas o ye kwasia pa na se wutie eye Abronomaa nsema o kan obeso o che se Opambour ni tumi bia nti nnome na odome eye Bernice Asare ema che se Opambour chima ebi aka ne ba no wabopa anase enye adwuma ba pa bi ana wabo anase se enye pa na wabo pa de anase enye no krese ne nnome no ana aye adwuma sa ana che se eye Abronomaa epeso o che che se ode eye ono nkasa ne sofo akwasi ewu asoso adin ababeshima o chima che se eye akwasi ewu be kan se mi de fa Opambour dome no nanso ni na no ankwankwan kosihwe nti abusua Abronomaa chima che se Opambour odome obi a no wabo pa e de aka ho na che se nipa no akwakoya adwuma no physically because oni mi se nnome na wadome no tumi bia endi akire onipa bia ni wa obeji ewuo mu anim nyama oye nyansafo oye gyimifoɔ ewuo mu anim nyama onipa ewu na wodi gye nyuma me na me dome ye me na me kase me na biye sei na opese obi a praise u akasa ye me se onipa bi obeji ewuo mu anim nyama bia onim nyansa oye aboa o kasa te se dipa be ne ya ne su ankasa de ye moade ye I am telling you today wakokodurom mo bia me Ghana ha ye de hu na bia to fam adifo bi ne nkrofo bi se wonam kra ye odifo bi Ghana ha se obi nam kra no hwinti se no obra difo no se bra betwa na ntwie wonam pokra na se bicycle kra pem kakra bi a o se da bi emfiri nyame efiri hu mo nti bra betwa odwan wonam kra na se ya bra beje bambo nti se otwa odwan kum na ntwie utiri so no pam this nonsense must stop sankwase ne ma yotwa se tuotwa atoa so acha dodo ye no ne se na amene e de ne se sekire jamase mantumpan na ne de ne firi so bete bayira hu mamu ama bayira mo kase ma me fa koduro ne tachiraman ka asemi gira ho ye was sorry bi ho no ma yenka sorry ye was sorry bi ho no ma yeme ya no nka I am telling you today sorry kafra me pacho ye me pacho bi ho no ko bi ho no kasa me pacho de pa wakwa akosa se di pa kro ni 2 minutes ase e chefe wotimi di unya time opebia I am telling you today. That is why me preaching cancer asofo me eche me call Kenya Police Station. I no be expecting say me can sorry. And Kenya Police Station senka me can sorry. Na ka yam fa me ko prisons be man can sorry. E di entia ye won kofo bi on ma wo can sorry kire wo mo a wo nipa na wo can sorry na emmoa wo because enye obi a na twase wo de honhom kokko se na se never and ever. Ti asem ye eti so ye de me call court na ye ka say memra emepa omo che no court any Ghana mra ana me respect court ni Ghana mra ka kire me say me meka sorry because of say me use omo pictures omo mfonyini na omo se egu omo din ho fi ampa me use mfonyini nti na me ka sorry me dika be say me preach ni mu messages no eno de ye kan sorry omo court kura court ntimi me kan kire enipa da sani bia say kone ko kan sorry because of say we preach nti that be court nkasa na we use obi mfonyini wo bo obi din no ofili offended say we use ni mfonyini wo dika defame eno de fine be say pass asem krono no never
hwɛ no akɔka sorry ɛma obi a mpanimfoɔ bi a wofɛre wɔ mo ɛne movie akabeneza no mesrɛ mo ɛma mo mprɛsa lady na anasɛ ma mo ntu ne fo mo nkɔka sorry nkyerɛ obi a never ɔnante na kokodurom ɔka asɛm yɛ me de ɔse ɔbɔ ne matiri so afɔdeɛ God bless you Bernice wonim ba de papa a ɛtwa sɛ woyɛ bɔ matiri so afɔde bibia ne ho bɛsi yɛsɛ akɔda obɛwu no otu ne nyame kyɛ kra obɛwu oba no yɛsɛ ofi yare yɛ 2018 2019 mu na ɔyare yɛ ana 2020 mu ana Opambour bɛkeka ne no me nsɛm wei ɛno me nsɛm na nya adwuma oba no wuo no wawu ɛnyɛ obi anome Opambour firi dome yɛ onipa ba ko single person bɛn ana Opambour no me ama nipa na wayɛ curse come and tell me sa ehunahuna no fear and panic na de tu nipa so no this nonsense must stop sa de etwa sɛ tuotwa na kanya sempa na Ghana mbra yɛ adwuma yie pa na ka obi ba wuo na obi agye tum sɛ me na me dome ma ne ba wuo na etwa sɛ nka mbra kora kɔ fa nipa yi ba yɛ nyɛ sa o because o sika ɔyɛ ɔdefoɔ ba wo pa sa de we sie me frɛ na nka mɛyɛ sa mini sika nti nka abanka ba na ka sa da na nka bɛkyi matumpo ewuo ɛho asɛm na obi agye tum sɛ ɛyɛ mmea na Ghana abusiafo so eno ana yakwa akɔhwɛ aba na akyɛ sɛ Rev Abronomaa na nani abregidigdi pa akyɛ sɛ ɔka na adwen de akyɛ Opambour na akyɛ sɛ ochima 7 predasa obi awu na obi begina baabi agye atum sɛ ɔno ana akuni pakro ne de na sɛ wɔsɛ mbra ɛyɛ adwuma na akyɛ sɛ bibia ɛyɛ kama na nipa no timi aka bibi sei na akyɛ sɛ mbra nya adwuma pa de na sɛ ɛntwe ɔno a kyɛ sɛ oni sika no kokan ya kabadistam ke akyɛ no de na kwakutum eti na sɛ ɔno na asɛm ɔka nna ne sɛ ɛnya no korɛ sɛ no korɛ pa so de a ɛwɔ sɛ ɔmɔkyi ɛyɛ Opambour Ebenezer da kɔ yadom mukyi no de no kotum na kyɛ sɛ bibia ɛyɛ kama wɔ sɛ 7 producer didi atam ne de kyɛ sɛ mempɛ sɛ mɛbɔ so ka bibire na ana wɔde ɛkyerɛ ɛyɛ Opambour a kyɛ sɛ wɔde ɛyɛ Steven Adom Chedua so ensɛm na sɛ ɔne ne ensɛm bi atwam no ɔde baa mu a kyɛ sɛ ni na ne yakutie ɛbae aham ɛyɛ gossip galore message so wumia subscribe button na ɛne de momia subscribe button no wumia ɛyɛ bell na ɛwɔ nkyɛn no like video no so na bibia ɛnya kama pa aha ana busuafo me de obesi nyakopɔ hwaw afei so ɔnyɛ ɔkɛsɛ sɛ wogye mbrɛ na ɔka me ho makraw